ye boni nyina achi omo ye kwan se ye mere odan mu e me hye ne manyam bonsem kese biem hye Kristo ne manyam amen meda masofo mpanimfo ase yes se ya wadai nyame man a ye hye mu abofra kuma me wo nchen se osuani ode akwama ato ama me se me no man ne nyina enche Awurade asem Kristo won hira ye mpanimfo me yenda amen onko so ama onyanse ne nimde noso amen mfantete nyame ma emfa nko kire Awurade amen amen Awurade so hira o se waya aso ebeti Awurade asem nyame ma ene adofonom akwanya menyan mense no bebre me no bitu ana mo kakra bi na meja akwam se utie adwomo a ya dwontofo etuye ya emu nsem ni nyina ne se Awurade nsa mehwe no kronkron bia adwomo ne ya bibedwom nti wote ho a aye wasum kesene no so adwomo na se ya na ma kire no onyankopon ensa mehwe ne kronkron bia yes the holy temple no onyame ntwe na ni nsa mehwe if say Satan say bobi true no jemeso amen na adwomo a adwondofo tu ye no eno na akai man asem baako bi a mepese me ne usua ho ade se uhwe wiase ene enipa ya setena sesi a yatim sesi ya okwasem pa ne se ofa no percentage a best 90% nipa yeti asase su ntimi fa asem nche dabi de tosu mienu yeni wodo jemeso amen amen pacho ka kire udin oto nchen se suabone fache na do yonko se ho opu obi ka kire no suabone fache na do yonko se ho hallelujah amen sa ensemfo we mienu ana me kan bom na me no wotu anamo dienti a me pese me no usua sa kasa we anasa ensem we ene se yene a awie brem a kristofo wiase awie atoye no yemfa yani enhu kristo da dabi nemom yenam gidi a echen so am yehunu se ampa oho na oye ntem ginafo pa odima me no mienu jemeso amen na ebaya wuraho ama onipa da sani se obetre nyame na sesa ase wo bre no wadaje e onyame fie e onyame adwumam na ededi akire no obe mese heaven no mamienu wanko heaven a obekọ hell jemeso amen na anopa me bisao de hena ye obotai heaven or hell hallelujah my mental voice no heaven or hell say heaven ti ana ye nyina ye hia de a based on conditions based on two conditions je be kind say ye betimi ede bone ache de toso mienu ye bedo yonko say yen ho bisemransem dum no onyankopon atweraship obi a wo ye kristoni a wote ha se wan huru ensemfo we mienu amfa nka wabrabo antu ho na monwa obebra to agu
Jeme so amen. Amen. Ya wakasa bi a ye mpa abom ne yeka. Ye nhya asem firi ho. Matthew chapter 6 verse number 9. Ya kan topic no. Matthew asempa. Aha. Etin sia ne temo ye nkono. Wa cho say. Bible say Erade mpa e bo tifi asem. Hallelujah. Amen. Me pa cho sa kasa we eye kasa akura wotu anofo no kura timika. Onimka the Lord's prayer. A school for no bro fu no be kan say the Lord's prayer. Yes. Anamba cho me boa. Eno ano no. Ye ko school ni enim ade. Nanso no nko ade ye di ne baba. Baba. Ye di ne baba gu ye tirim. Nti class teacher e be gina assembly ho a ye be pon a say the Lord's prayer. Ye nyina ne ahoragum. Ye wontimi kakra na wodna no fefem. Hallelujah. Amen. Sa ensem wei anase empabo wei no a school for ka. Even kura no ko adwumakuo bi mu na omukohia no pa no na omubọ mpa ye nyina awie a eye mpabo etwato a omubọ edi krosu empabo no. Asori fie ye kan de bia ye kan. Wasori a wokọ bacho ye nka Ye kan wo ho. Jiri ha sei ye kan bi de bia. Ye kan. Na ye won semfo mienu miensa bi wo mu a sampa abo no ye kan wo mu a no kurani akristofo ya nhwe ya ye bedi ho fo. Ye bedi ho fo. Ti na mase matudi se sua bone fache na do yonko se o. Se wo hunu sa ne ma we mienu amfa nya dwuma a obrebe ye kwade di akiri. Jeme so amen. Amen. Yesu ni asuafo ne nam. We can Luke chapter 11 verse 1 to 4. Asuafo no e ka kire Yesu say, kire ye mpaabo. Se de Yohani e kire na asuafo ne mpaabo. Yes. Ti Matthew 6:9 ken ka me enko. Matthew asempa etin sia ntimo ye nkono no. Aha. Enti momo mpa ye se. Enti Yesu say se ye bananim na ye koto ne ye pe bibia firi ho a. Momo mpa ye se. Ye mom mpa ye se. Ye na ja wo soro. Yen agya wo soro. Odin ho nte. Ye di kai. Yes. Hwan no Nyankopon? Obiti nyame fie ha. Enso akwaje bansere danase. Yes. O niema oye ne fie ansa na wakwana dwuma so. A enyina Kristo honhom so. Enso bo awurade din. Yes. Jeme so amen. Amen. Yesu Kristo se ye bom mpaya. Ye mom mpaye se. E Kristofo ye mom mpaye se. Ye na ja wo soro. Yen agya wo soro. Odin ne ho nte. Wo ye Roman etia. Isa ye twa mu. E de na aye. Okwas otima kwosua ayi de nte se. Akosua de nte se da so ye Yesu ayi. Jeme so amen. Amen. Wasi ye bom paya yen kase yen agya wo soro. Odin ho nte. Odi ho nte. Wahini mmra. Wahini mmra. De upe enye wo asase so. De upe enye wo asase we so. Se de ye ne wo soro. Se de ya o ma ne ye wo soro no. Ma yen dada aduane ne. Hallelujah. Amen. Eto da bia na Onyankopon percent ka de ono no pe no. Enye wo asase so. Ka enye wo ya brabom. Ka enye wo ye mpa bom. Nanso esan odo a ye ni ema ye nuanom. Ene asem a ye ntimi mfa nchenti. De Onyame pese wo ye no ya brabom ntimi mem. Pese me ma wo te ase se. Diama wo mpa abo ache no nya bibia o. Wonnim bone fache. Na odo a efiri Kristo mu no so wonni bi. Ti Nyame ma ensem mienu a makabo mu a me ne usua ho ade no. Fa kwa dwendwem. Nyesa atemuda. Ya kenka Matthew 25:31. De ti ensem a Yesu kenkan e de gu ho ma me no mienu. Ye de ro achro. Se mo bompa ya mo ka se ngira wo soro. Odin ho nte. Odi ho nte. Wahini mmra. Ko. Ne openye wo asase so. Ye openye wo asase so. Se de ye wo soro. Se de ye wo soro. Ma yen dada aduane ne. Ma yen dada aduane ne. Na efo na ka free yen. Verse 1 no. Verse 12. Good.
me masa na kire me was wo pen ya underline that word. Underline. Bible no hwem. Yempa ba ye bochire nyame no no. Me no mie ne ye kasa nsem wo kire wurade. Yes. Ye pon asofo ene mpenefo ebe hye am ye nyina yaka na wa hyira so ne ekofie. Na saa asem we ya Bible na kan ha no ehu o. Yempa bom no kasa we efiri yanum de bia. Yes. Se awurade ma yen dada aduane wo wie a fa yen bone kyeye Serifo no yaka. Se de ye de free wo mo a Omode yenaka. o kan Bible ayen other ones na obeche se fa bone kye. Yes. Jeme so amen. Amen. Sa kasa we ya ye kan nyame ma ne adofo nom ti bisa ho senti ensem a wo ka se onyankopon fa bone nkye wo se de wo de akye obi no etesa Ode yankunta bi sisi a e wo adwen etesa na awurade fambo na eche me sede me de che obi a wafo me fambo na ifiri me sede me de afiri obi a wafo me bisa wo se etesa tentesa de a nyame anim no dedi ka wotwa nkontompo tempa ya wo ba ya hwehwe se ye benya emua ye pa bi afiri nyankopɔ ho no afie na akoda na no me nyame ma Mommy and checking your baby. Mr. Master Matudi said, Suya Boniface, not door yonko so. Be a water for Bema when Timmy Fast someone check. One in a year in a tear. Bay Akomesica to ho, or Barbe yet Diana Boca Tim Fifiri, or Bawin Yadiana. Unni. So, sorry. Major. What could the restaurant? Some granite no had a easy car to fee. Granted no easy car to ho. And we are say a dear Emma etete one more or mum per se, umukunum ebeye cry a pianoa. So bed no be near sewer, not beman a buy when ye will know. They say, we a bema Name Pacho warrior, ya did fear. Jemeso amen. Amen. If you are many panyansa. If you are many panyansa. It's a wide union. Been to Sebi. Jemeso amen. Amen. The soya better man out to Hana Braswa. Bompay no Yankupunyo yet na it me it defeat. A bontier be ben yet. Jemeso amen. Amen. To you want to say. Yes. Fire na kafriyen. Fire and bonnet chair. Said if you on the aka. Said ya de chair one more. Omonso aye bonnet. Na yakuma no de boss empire at the same. It is saying. Yet me the assembly. Bisawo. Means to me bisamo. Yet me the assembly. Who do? Say yentimi fa someone chedia. Ebeye den pass ye betimi anya onyankopon ho biribi na daache heaven no ye betima kobie jemeso amen. Amen. Iti Yesu Kristo e kan sa kasa no wie no wodi asem bi e kire e o Matthew chapter 5 verse number 8. Matthew asempa eti no ntemo ye nwotwe no aha enhia no na akoma mutie enhia no onipa wona akoma mutie obo Kristo din na obo mpaye na wotu anamon ekọ awurade na ase na akoma mutie na akoma mu ye de be tie ye bom mpaye a ye ka se ye gya wosoro de honte edu verse 12 na ye se fa ye bɔ na kyeye said ye de free one a wode anka akoma no se na tie akoma no a wode bɔ sa mpaye no ma menom agyanom emrantia ne mabawa a ye hia mu mpanimfo asofo mpani ye difo asempakafo atwontofo dodo a ye hia mu awurade din mu no yakoma no a ye de bɔ awurade din ete sei na tie obi timi tena se din ɔse ka menko na nka asem asi na wade agu abusua mu no e ka obi nko no oh ne ya sieu hallelujah amen e ka obi nko na nka adwuma wo ya ne kakra kakra de po anu aduane no ka afiri won sa no abeye bega e won ne naase obi adwen no
Jeme so amen. Amen. Eh, nyamedwuma kura ye kura no. We difo na de bia wa mompa ye ka obi nko nanka wakɔhyɛ nkontrɔ ama ho asɛm aba. Nanka ye twa ho ahyia sinkonwa. Nanka ye tutu sa abɛ no. Jeme so amen. Amen. Bari nye nyina Onyankopɔn se ɔde bɛba atemmuo mu. Ne ahinta nyina. Timi ana meka amasɛm se etire wo hoi. Se yetimi apa mu siesie a ana mehu me fada etire mu adwen a wo dwen ni siesie ya gebi kura nka me fa aka nka bofu odo kura nka matra ho. So Onyankopɔn ma nipa hunu nipa tiri mu adwen a maame kadia ono na ti ha kura nka ama ne me o. Onuado momme yan hyase ensua Christopher bebrebe ebeka gate na chi odo aye nyama ye nuanti. Yes. Nyamsufo bebrebe ebebra to agu boni aye ntiri fanchanti. So open kwa sansem fam ye nu ameka ho asem ye ho adwuma ko abrabo. Christopher boni nche da. Amen. To aso bra wo say. Didie ni daswe wadane kasie. Wadane kasie. Wadane kasie. Monodomo. Didie ni daswe wadane kasie. Wadane kasie. Wadane kasie. Monodomo Asuni asasiwre radia yida traya monodomo aneda sumo monodomo o bonsem kese pa ma ya dodo foi. Se wo hwe kwan a ofa so to odwum na utie mu nsɛm a wo de fa to wabrabo nipa nsahwe o nipa ye nsahwe den na obetimi di nipa toto ho ana century we na ye wom sesi a no nipa kura nsa nyine nche nipa nyine nche 25 no from down gone too soon. What a shock. What a shock. Me ana me come asem say enka tete no 70s ni 80s no mo ni 60s no wono mo ba no a na nka obi a ye fra ebia obi awu na nka title de ma no ye home call life transition call to glory obituary. Let's just say when you be a best 90 120 196 hallelujah amen. But a sad title no ye de ba enei one mo manya 45 45 years. They say title back when they say release 2023. Move to one place to another. Yes, from one place to another. One place to another. Editing kesi pa. There's a major son that can say just say we free ni pam. Eko asase ko froso. Aha akotena wirem. From one place to another. Nipa wiye. Eti mempene nyina no wa wiye ya asamado o. Na ewiase ade awreho ewo nipa bra bom ne se wan kasa tuma ba obra aye wajapade na da wo bewuo ne de da park so. De na awreho chensei. Tinyame ma ene adofo no ya hia mu. Moma yensua bone fache. Winyade a dwene wonua ho. Empere won kwa wo yiedie. Ade a ekum Africans ene sa ade no. Pese me nkumnya. Jeme so amen. Amen. Take me anko. Matthew asempa timi temo enwotwe no. Enhya no na akoma mutie. Ti enhya no onipa. Ona akoma mutie. Blessed are those who are pure in heart. Yes. Enhya no wo a wo makoma mu no. The glory of God. Clean heart. Yes. Wakoma na de bompa ne se na tie. Yes. Wote ya o bompa ye se obi kunu. Echa se onya na yere ne kwatare ho. Kuma munte.
When you're here, na ye bre kotare ho. okuma mu nti. Me gina wo sa no obi sere sia target me wa ha no. Pa. So for some pana make no. Obi na mpanifu nyina nkrofo target wo mo. So for obi target. No kwase me na make no. So for obi target pa nya sam keto. Me masa ti obi target wo. Na wo na hu ye. Onya wo ma nan kan fom. E ka obi nko na nka wogya wo yera be wan. Nya sam keto. No kwase me na make. Pa. Se etri na edida yetrim sa no. Se me se maja se nyame bie so na nka obi ehunu ne yonko trim adwen a. Ya dwena ka otunguram. Ka to wuram kran ka mai. Ka na se kan he wata so. No ayi se nkrofo no. So for Oba no boss we. Edanom. Asane kwaso sa pa na senka ya senka ya David na ke ye bio fro na mai sasa. Na ni kete kruchuru. Minya smasia. We den ka minya no a. Come on. Obrebe so why. Hallelujah. Amen. Bonsam ke se she Christian monyam. Nyame anim no ye de kronkron ye ne trene e ne bananim. Se wakoma mu no ntie a maame enkom hya hodo be ba ho san ahodo ye be ye nso emfa ko sakoma no enim onyame mu. Jeremiah 4:14 enche na me transe ma wonya ha. Se akoma na de bom paye no se emu ntie a onyankopon ntimi matenam emma wabrabɔ no enso abapa. Ti Jeremiah kan ho asem yenko Odi fere mi an betina chemo edunan no. 4:14. Yes. Ohuruma kuma mu free bone ho. Eti nyame ma ne adofonom. Se ye hyiam sei na ye bu nkonta e wo ya brabom. Ohuruma kuma mu free bone mo. Na koma no a ye de ba nyame anim no entene e wo bibi mu a. Ohuruma kuma mu. Jeremiah 8:2 fo no pay. Ohuruma kuma mu. Akoma no me huhurum. Ohurum. Ye ntimi mfa nsuo hohura akoma nim. Dabi. Ye ntimi mfa moja hohura akoma nim. Dabi. E nyame asema ye kan ya. Hallelujah. Amen. Ye tiro atro. Ohuruma kuma mu free bone mu. Ya hohuru yakoma emfiri bone mu. Oh Jerusalem. Ghana man Na wajew. na eba ne sa awurade se ye bom paya obetie no obete ye jemeso amen. Amen. Say wuro yakoma efiri bone mu a Obejew. empire dodo a ye pa no wose oba be ye nsankyani wo no obete ye. Yes. Obeme ya dance ya dos sa kura ba ho kura wakoma no kura na ode koye ho adwuma na nse ye ntanta san aba ho se fagidie koye no hwede wakoma ye wo odifo we di onya asem a menyini Hu ni ye. adifo ye gina esre mobrohuru mpa ye de ama ye kura no obi timi target se asomasi nko na mema na bompa ya mame Enko jempe on hoda. wakoma ne enimu Emu ntene. jemeso amen. Amen. Yes, we brame daimo. Yes, brame daimo. Tumadaya bania ye momeyo. Radia bra. Radia brame daimo. Se momeyo ya bra dadi bra me daimo Rabbi bra me daimo tuade ye samsamo ye momeyo se momayo Arabia bra Tumada ye diantra ye momayo ya bra
Okotoa se mekotoa ye mompa se Awurade bra medan yi mo. Amen. Ni peduane no odan kronkron a Onyankopɔn pɛ se nka obetenem. Enso akoma nemu ayere fa se ma hye mo ma. Akoma nemu no adwuma mo ahye mo ma. Akoma nemu no baye tumi ahye mo ma. Awurade mmra yakoma mu. Amen. Jemeso amen. Amen. Edema kuma me mawe. Esu ye nyamye medema kuma me bawa. Afori. Eni dodo mi dodo ya de baby. Edema. Akuma de. Makuma bra. Me mawe. John 3:14. When you asempa, when you made in kind, Nyamema any other thing and son into wedding kind. Mese mase matudi say, Muma yensua bonefache. Na ye no ye yonko say ye ho. Na monsia edamu nipa bia bia. Nti emfa wonua ho asam enhye mu. Enkwa samado. Tawoye ne sa Ese humboni abetina umu. Jemeso amen. Amen. Yente do atro. When you made in kind, it's me and sent him where you do nine. Bibre so amahonya ha. Na yendie. Na sania tro no e ka kire me no mienu ni. Yendie. Wose yeni a yadi Kristo din adie. Yenim say ye tweme fro wom konkwamu. Yeni a ye fro se e Kristofo. Ye tweme fro wom konkwamu. Methodistfo. Ye tweme fro wom konkwamu. Anglican prayer. Ye tweme fro wom konkwamu. Jidi kokko. Ye tweme fro wom konkwamu. Obi a wadi Kristo din adie. Wo tweme wom fro konkwamu. Na ye bo wosu e wosu bontim. Na wudi communion. What you have more free? Owum konkwam. Afri owum konkwam. Efri say because ye do anuanom. Hallelujah. Amen. Kasa Bible kan ye betimi de ensesi bua kan bi. Ye do anuanom. Ye betimi. Asamo. Ye betimi. Intumi. What hwe adwen bi a wo dwen sesi a wo nua ho. What hwe? Anopai hwe adwen bi aba wutiri. Enu a wo yere sere weda ne si ye yanka na wo pese nka usua ade no. So usua ade anadwe no. Oba na makwan no hwe adwen bi aba wutiri. Adusua obezo hu ade kro ho. Ye pon no aba. Ye pon abehu me kire ade kro. Hwe adwen bi aba wutirim. Ana me soro kro amemma kohoma. Ana me pie kro amenkra no. Ana kwan bia aso me jano. Hallelujah. Amen. Oba warfo a woni ni kunu ne de. Anadwo a bema no pese oni ni sua ade kakra wo fie no. Usomma behu. Eho no ko bisa entoma hyem. Entoma bekumai. Entoma bekumai. Hello. Amen. Pacho ofia. Ye wo ha pa. Pacho ofia. Ye wo ha.
Anadwo bre no. Ana obisa ntoma ho asem. Na ade ba ko a egu awade pa ye endamu asem. Oba wode no kame no kunu. Egu awade ntentem che bibia. Di se wo kuna kofa ababa wa bia di ka check sa ade na nsa. Se wo kun trafia eya di ka check sa ne ma na nsa. Jemeso amen. Amen. Mama yensua odo. Odo. Kristo mu do a asie timu a wonam ye na de kopa Yesu Kristo so ade betim ho. Mama yenhwehwe sa odo na kira kwai. Te urade asem se. Yan de yenim se. Ye twema firim konkwam. Ye twema firi wowom ekonkwam. Efiri se. Enuoma a onipa edi ni nipadua abraba a onipa de nipadua kokobo a efrefre wowuo eba ni nipadua so no gen ke yatwam firim kura konkonsan ke yatwam akayon ke yatwam pa pesamin kumnyan ke yatwam yatra abosonsom yatra bayikura yatra ani agobone ani nuabro ne nsabro yatra ni nyina kasa abrabo ne nyina ke yatwam kokura Galatians 5:19 sema obobo so no kamenu mienu sa abrabo ne nyina ke yatwam ya paase efre se wudo nua pacho obe frɛ nsu abɔ ne dua debi ompesa wuyi ma no pacho obe frɛ nsu abɔ ne dua debi pacho wudo nua wanya adwuma no ɔyɛ okwakodwitwa ne 19 debi wudo nua ani apromotu no wɔ adwuma okwakotu aduro debi na no me sister bi hye ne na yɛ mpabɔ ha me hye nipa nso me nye nipa a me hye ade nso metimi no wɔ hia wɔ ha sisi a ebedu kube na se metwam saa na nyame yɛ me na wose sofo enche na metena se metama so awie mebusa me se me frɛ no na me se na ye mpabɔ no wa ma na wose an o ma na sɔre na wɔkɔ no sofo bi a afie no wɔpeke a o ma hye no sofo ti aka se o mu bɔ o mbɛbɔ mpa ye ahyira no obi akɔ poison na kunu ta poison no ko se dan sɔre ye bia o mo ko ne dem na don simo poison na ade beche asem ni si Friday enti na nka kwasia da na nka na ombe odin no na omde na to asafo ano onware san munyam kehia enka asofo ebehye na ma bi aka enane agya ne abusua no ahoye anti yetwa ne nkwa so otan Ise wodo nya dwuma ogana ha o. Sisa ba ko te ha no na no wo se ne dwuma wura afre ne se ne baba ko yare. Enti wo mra na nka wo monye no mo rush to hospital. Ekwan mu ana Santasi school mu ho boys na wo no gatofo no. Etwen sika si ne so. Komu twa na mene. Wo he ne minimum ha mark ne da ho. Yes wo mo de sika na to mu o ma ha se atwa o. Bone abadi pa dream. Yes. Omo de sika na sin ha fa ho ne ma nyina bra omo hwe omo se wo fon we oyi ne fon na se yam no so keypad ne nyina pepa ase wo nye serious wa bra bom kra ebeti hohonim yentam na fo sika bra ebeti hohonim no ba be se ase omo ko hospital no pe kakra e de he ni person we 4 million ase kan ne dan minimum omu gusu omu twako ba bia ni patrima atwen akodo no Jemeso amen. Amen. Na etwase basa afri se eno hwe television so a te sei anse okotofo na se yiwo mu adi. Enti Kristofo nyame ma adofo ma ye pe heaven akọ awie birem ne ye wo no. Momanyinya odome ma ye ho na ye nsua sedi asem kye. Eno bowura asoro fie a aye kuo ne kuo. Sofo we ne be preachi. Enti menye ma adwen se metie ne opie. Jemeso amen. Amen. Se bibi kura na ebesi ene nkoyie na obi etimi nya kokodro ebo moden se obetini nipa kura wo se wotan na oden ho asem ahye ne mu etinde ye ntiaba baby on se wo manu mu no kura no de wo tatia no kura no so mpe na asem hallelujah amen pacho ntesa sanetie oso mpe na asem tie nya obi ape emfama no eba ne sa so a enye yi
Jemeso amen. Amen. Yenti ro acho be pon. Na yen de. Na yen de. Yenim say yetwuma firi konkwam. Yenim say yetwuma firi wo mu konkwam. Efiri say. Yedo anuanom. Yedo yenuanom. The only don what wo mu. Wonu kunu ntem te say. Wonu kunu ntem te say. Bema warefo wono yire ntem te say. Enkwada no a onyankopon do o ma chaye no. Ye no wo mo ntem na ete say. Ete say. Ete say. Sofo ni asofo kwa ye ntem te say. Juntuni ene adwontofo nka ye ntem te say. Sampakani ne asenkafo nka ne Bible readers ye ntem te say. Ntem te say. Adifo ntem te say. Ensafo man ntem te say. Aye trouble. Abusuapani a wote ha ye de abusua japade ahye won sampache o woni abusua nka ye no mo ntem te say. Aye trouble. Ye nam odoso ene ehunu onyankopon. Ye nam odoso ana be ko agya nyankopon nkyɛn. De woni dɔ no wote sumu. Eti Kristofo a ye hyem na no pai. Bibisa wo sɛ wo wɔ dɔ. Na wotimi de asɛm kyɛ. De woni dɔ no ti wo. Oni pe nuane ni pe. Oni pe woni ane ni po. Eti de woni awe. Yeah, Father. Razania joni awe. Yeah, Father. Oni pe nuane ni po. Oni pe woni ane ni pe. Eti joni woni awe. Yeah, Father. Oni pe woni ane ni pe. Yeah, Father. Oni pe nuane ni pa. Oni pe nuane ni pa. Oni pa woni ane wania. Oni pe nuane ni pa. Abande me ama me baby me ni. Oni pe nuane ni pa. Enche na yako. Oni pe nuane ni pa. Enche na yako. Oni pe nuane ni pa. Ota woni ane diaba. Oni pe nuane ni pa. Oni pe nuane wayo. Oni pe nuane ni pa. Ota woni ate diaba. Oni pe nuane ni pa. Ota woni ate diaba. Oni pe nuane ni pa. Oni pe nuane wayo. Oni pe nuane ni pa. Oni pe nuane wano. Oni pe nuane ni pa. Ota woni ate diaba. Oni pe nuane ni pa. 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 Oni pe woni ane ni pa. Eti juni woni awe. Yeah, Father. Oni pe woni ane ni pa. Yeah, Father. Aka me 10 minutes bone tell me nko. To aso. Ye woni ngoma di nkan. Aha. Etimi ensenche mo edu nan no. Ma wo ha. Na yen de. Yenim se atwuma firi konkwam. Yenim se yetwa mo afiri wo mu konkwam. Efiri se yedo anuanom. De woni dɔ no. De oni ɔdɔ no. Wɔte wo mu. Ye di kai ɔte wo mu. Na obiara wɔtan ni nuane owudifo. Obo hɔ no ma wɔte ha wɔyɛ tiase wo. Honhom no wo wu that wo yɛ 10 years ni. Ɔdɔ yes ɔdɔ a wo ni nti. Wo wu dada. De oni ɔdɔ no ɔte wo wo mu. Yes. Na yenim se. Yesu ba ne wo ko jem. Pa. Ko na yenim se. Dan kwa entra owudifo obiara mu. Aha ni asɛm no. Aha eni asɛm no. Pa. Ɛha ne key no. Yenim se. Etu unim. Hello. Hi. Nyame ma yɛhyiam enti yenim kasa wei. Wɔse na yɛn die yenim sɛ. Kɔ baabi a wɔkan no. Aha. Obiara a ɔtan ni nua no. Aha. Oyɛ owudifo. Aha. Na yenim se. Dan kwa entra owudifo biara mu. Yes. Eternal life. Entra owudifo biara mu. The kasa obi ewudi ni a. Enye obi a watwetu nko abo obi akuno. Dabi. Ya awudi egu ahodo. Otan wuni a wodi ewu. We nyinse egu a. Wodi ewu. First class. Hallelujah. Amen. O friends obi obi du amani wu a. Wodi ewu. Wodi ababo unua ko achi mani wu. Wodi ewu. B+. Wodi aduro egu aduanim anu ne bim ama unua di na wo wu a. First class.
What do you? Ana Awurade asɛm se. Yes. Deɛ wɔtan ne nua na ɔne wɔtɔ no. Ɔyɛ wudifo. Ɔyɛ wudini. Na yɛnim sɛ. Nti ebia na wonto nyinsɛm wui. Ebia womfɛ nsuo ma obi dua. Nanso onyame anim no. Wɔtan a wotan wo nua ɛne asɛm a wontimi mfa nkyɛ nti. Awurade ro akɔka saafoɔ no. Atemu da ukogim. Na yenum yehunu wɔdɔ no. Wo nua ba wo nkyɛn a na wasɛ ne de na kyerɛ wo yɔnko. Ɛyɛ. Pacho ɛyɛ. Otwa wo this. Kan was me customer. Me customer, me client. Me client. Ti wonim na cross line no asɛm wato. Be this osisi. Asɛm wato. Ana abewurawura nyamesum mu saa. Abewurawura me client, me customer. Nti ha se ekura no obu on ma wo obi a ɔyɛ ne target. Nti wo hu sa wo be cross pɛ. Enkomo be na no wo die no. No mfie no. Asɛm bi obɛka bi ntie. Yade ti nyamesum mu. Jemeso amen. Amen. Yede ro acho na me pon. Ne tumi edu sia no. Acho sai. Na yemu ne ehunu wɔdɔ no. Na wemu na yehunu wɔdɔ no. Sɛ wɔde ne kra to hɔ ma yɛ. Sɛ Yesu Kristo a me no mienu ye gina di a yebu ne din no. Ne kra to hɔ ma yɛ. Wɔde ne kra to hɔ ma me no mienu. Na yenso sɛ yense. Na ɔhyɛ me no mienu sɛ. Yɛde yɛn kra to hɔ ma enu. Ewie bre mu no yɛde yɛn kra. Ɛto hɔ ma enuanom. Kwan bɛn na me no mienu bɛfa so a yɛde yɛn kra ɛbɛto hɔ ma enuanom. 1 Corinthians 13:1. Ɛsɛ me no mienu sɛ. Yenya wɔdɔ ɛma afoforo yɛde yɛn kra to hɔ ma enuanom. Ma wonya ha. Pɔgmo so kuma Korintofoɔ di nkan eti me sɛnkyɛm odi nkan no. Wɔsɛe ɔdɔ ho asɛm. Ɔdɔ ho asɛm. Sɛ me nipa na bɔbɔ tete makasa. Sɛ yɛbɛtumi de yɛn kra ato hɔ ama enuanom a etwa sɛ yehu enuanom bɔ. Yadɔye. So ɔte aseɛ. Hu nua mmɔbɔ. Bible na ɛbɛkenkan kɔ. Na sɛ me di nipa na bɔbɔ tete makaka. Sɛ yɛyɛ Kristofoɔ yi yɛde nipa ɛne abɔfoɔ tɛkyerɛ makasa. Ɛkasa. Bɛka tɔnso nyinaa bi. Na sɛ me ni dɔ a. Ne sɛ me ni dɔ a. Me sɛ yawo ɛgyegyeɛ. Mete sɛ yawo a ɛgyegyeɛ. Ana kasa ɛwoso. Anaasɛ malekase a yɛbɔ no asɔre fie. Anaasɛ. Me wadi ya sɛnka. Sɛ me wadi yɛn sɛnka sɛ deɛ me menka. hu ntasɛm nyinaa. Na me nim ahintasɛm nyinaa da. Ɛne nimdeɛ nyinaa. Ɛne nimdeɛ nyinaa. Na me wɔ gyidie nyinaa. Na me wɔ gyidie nyinaa. Na me tumi pɔma ne firi hɔ kɔ. Na me tumi kasa ma mepo tutu kogu po mu. Na sɛ me ni dɔ a. Na sɛ me ni dɔ a. Yes. Me nsɛ hwee. Ɛne na ɔdɔ bɛɛ kora ho asɛm no wɔka. Kɔ. Ma wonya owura. Pɔgmo so kuma Korintofoɔ eti du miɛnsa nkyɛn mu a ɛyɛ miɛnsa no. Watwa sɛ. Na sɛ me proma ho deɛ nyinaa ma hiafoɔ. Ɔnsɛ me yɛ adeɛ paa. Ɔnsɛ me yɛ adeɛ. Yeah, me sorry, yeah. When I'm here, you are me sorry, Hallelujah. Amen. Bonsam kese ma adwonfo ma me. Mawie matranse ano no. Adwonto no kura nka se bu asem ni nyina. Aka asem ni nyina. Se me prema hodie nyina ma hiafo. Na me nipa dua se ma onhye. Na me nipa dua ma se wonhye mfa nye obi nkwa. Na se me ni do a. Na me ni do a. Me nya ho mfa so biara.
ɛne na ɔdɔ bɛyɛ koraa na Bible ka ho asɛm. Ɔdɔ wa abodwochere. Kɔ ɔsɛe. Ɔdɔ wa abodwochere. Deɛ di kae deɛ bɛmi ehunu sɛ mpa woyɛ Kristoni mapa a wɔde asɛm kyɛ na wɔdɔ ɛma ɔyɔnko ne sɛ. Ɔdɔ wa abodwochere. One key. Ɔdɔ ɛwɔ abodwokyere. Na ne yemu ye. Pacha uti obodwokyɛ. Obi tia ne bufu a gye bosome mmiɛnsa. Ade. Ne buafuo no. Saa sɛ wɔn mi nya kada me bra pani a wɔyɛ me bra pani. Ye last deɛ me di n'akyi. Sorry deɛ ɔno di m'akyi. No so akora ɛna akora ne di nsɛmɔne na otwa no to. Ana akora ne ka kyerɛ ne sɛ ona awo me ana watea me. Asɛm akora ne kan yɛ ne o. Na akora ne nya 5 years. Ana oyisu sa statement ne de kyerɛ me bra pani. Asɛm da so hyɛ me bra mu. Ebesi ndɛ. Akora na odi m'akyi no abɛware awo nkora 9. Ɛhyɛ ne mu. Ɛda so hyɛ ne mu. Ɛyɛ Kristo honhom. Dabi. Enso obi tia saa na ne de tie. Sɛ ne bufu a agye si ehwie nsuo nwum egu ne so. Na ne ho so wo so. Nsuo nwum bucket bɛsɛ 9. Hwie gu ne so waa. Wa pete ne ho. Masa kosa waa. Ɔde Ti saa hɔ yi. De na wo gye. Bɛma bufu a ne ho bɛgu so biribiribiribiri. Agye so ɔbɔ ne yera so mansa na awɔ so ɔnate akɔ. Wobɛkɔ jail o. Wobɛkɔ jail. Jail frɛfrɛ. Kana me transe bra na so. Pɔn mo tokuma kolontofo. Ɔkyɛw sɛ Etidu miɛnsa nkyɛm ɔyɛ nan no. aha. Ɔdɔ ɛwɔ abodwokyere. Ɔdɔ wɔ abodwokyere. Ne yemu ye. Ne yemu yɛ. Ɔdɔ nya ahoyɛ a. Wɔnya ahoyɛ a. Ɔdɔ nya ahokyere. Ɔnkyerɛkyerɛ ne ho. Dabi. Ɛbɛma ne ho so. Making proud of himself or herself. Kyerɛkyerɛ no ne tena ka mu a no ɔprapra ne ho. Ɔyɔnko ne me. Wɔne me ne sɛ nyame ato nsɛm ne nnɛ watimanya baabi asie o. Ɛmema ho so wɔ abrabom. Yes. Na deɛ wɔsere ne nnɛ no ebia na ebire bi ɛbɛba a wobɛkɔ ne nkyɛn sɛ ɔnyɛ wo boafo anaa ɔmo ɔbohyia. Ebire ne nka so. Dabi. Te sɛ ne ɛna asi wie a brɔ ho ase. Na obie ne hɔ no onim awie mo nsɛm. Dabi. Gyeme so amen. Amen. Last one kan na me transe. Ɔdɔ ɛnyɛ ne ho sɛdeɛ wɔpɛ. Ɔdɔ ɛnyɛ sɛdeɛ ɔno ankasa ɔpɛ. Na ɛnyɛ ne ho sɛdeɛ ɛmfata. Ɛnyɛ ne ho sɛdeɛ ɛmfata. Yes. Deɛ ɛmfata. Na ɛmfa bɔne ɛnhyɛ anan mu. Me brenti na me twitwa ne tientia no. Ɔmfa bɔne nhyɛ bɔne anan mu. Yes. Kɔ. N'ani ɛnyɛ deɛ ɛntene ho. N'ani nyɛ nneɛma a ɛntene ho. Eti deɛ wohunu sɛ ɔtaw. Deɛ wohunu sɛ ɔmpɛ wasɛm. Deɛ wohunu sɛ ɔno deɛ daa otwitwa wo nantin no. Ɔpɛ wuye. Ɔpɛ wuye. Deɛ ɔyɛ adeɛ nya a ɔsosɔ so no ɔtaw. Meka no kora kyerɛ Kristofoɔ ma yɛhyia. Deɛ woyɛ adeɛ nya a ɔsosɔ so no. Ɔyɛ oyodiom no ɔtaw. Yɛ woka aware asɛm kyerɛ no a wantumi ntofo ankyerɛ aware mu principles a wɔse saa nneɛma bɛtena ne nkyɛn no ɔtaw. Asɛm na asi wɔ wo ne bɛrima ne ntɛm no yɛka ɛyɛ yie. Pɛpɛno bi ne ko dwa to ano ne yɛnsiesie ne no kunu ntena mɔbra. Gyeme so amen. Amen. So batam bi tumi ka kyerɛ ne ba sɛ bɛrima no wɔntumi mmoaw. Nti saa nneɛma brɛ fie wɔ dan kora wɔ fie. Brabusua fie dan baako da hɔ yɛ asesa nneɛma ne fa nkora ne ka ho bra. Ɔtaw. Ti Bible sɛ ɔdɔ ɛnyɛ ahokyerɛ. Yes. Aha. Na ɛma ne ho so. Ɛma ne ho so. Ɛna ɛnyɛ deɛ ɛmfata. Ɛnyɛ deɛ ɛmfata. Na ɛnhyɛ bɔne anan mu. Ɛnhyɛ bɔne anan mu. Ɔdɔ tie adeɛ nyinaa. Verse 13. Na ɛgye ade nyinaa nso di. Adeɛ mmiɛnsa ɛna tena hɔ. Gyidie. Afei gyidie. Anidasoɔ. Ɔdɔ. Adeɛ mmiɛnsa yi. Saa nneɛma mmiɛnsa wei. Ɛna ɛntena hɔ. Ɛna nyame ma yɛhyia me na ni gya wo. ɔdɔ ne emu kɛseɛ. Gyidie. Yes. Anidasoɔ. Ɔdɔ. Adeɛ mmiɛnsa na ɛntena hɔ. Saa adeɛ mmiɛnsa wei ɛna ɛtena hɔ. Na ɔdɔ ne emu kɛseɛ. Ɛyɛ adwuma bom. Na wopɛ leader wɔ mu a. Ɛne ɔdɔ. Nyame ma yɛhyia mu asɛm na wie ni. Mo mienya ɔdɔ mema yɛ ho. Ɔdɔ. Na yɛnsua bɔne fa kyɛ. Dedi akyire no. Nyame ba yɛnso yɛnya nkwagyeɛ ama yɛ kra adomti. Amen. Bonsem kɛseɛ paa.
Hallelujah.